Wei deɛ mepamakyɛw o, me nko ara me sɛ mpa. Na mewɔ Brɛman 2022 mu o. Na na metɔn soobolo wɔ magazine. Soobolo ne dɛgɛ ne ɛyamuduro. Masoa m'apampam 9 years ɛna obi domfoɔ ɛdomee ne fie anim. Sɛ maame kɔ han dan bi a ɔde maame 30 million. Nti me han dan ne bɔɔ mu. Ɛna mede bie aduane ɛne fruit biara ɔba a wobɛnya bi wɔ me hɔ. Asɛm a meka yi, sɛ brɛmanfoɔ tie mi a, na sɛ meboa a, 2022 na aka one month a yɛde bɛwura 2023 mu ɛna asɛm wɔ esi. Yɛn nyinaa yɛ tie Na kyerɛ sɛ Sompa. woyɛ brɛfoɔ papapapapa. Mabrɛ wɔ asase yi so because me papa wuiɛ na mewɔ 12 years. Oh. Na me papa wɔani aborɔ, ɔyɛ agyapadeɛ wɔ tech yɛyɛ na papa no wuiɛ na me sɛ kɔ nursing training na kɔ mpanimfoɔ bi aba a mo frɛ mo World Vision foɔ ne so ne mu nti me sister kɔyale yɛ funyare na me papa sɛ ɔbaa so ni mfasoɔ toa ne wɔnhwɛ ne babaa nti na ne nyinaa kɔda me maame so. Ɛna me sister de wale kɔɔyɛ ɛsɛ me no kɛsɛ wɔtamale nti na aka me ne na papa wuiɛ na mewɔ primary P6. Mekɔɔ me papa na wɔdi me papa adeɛ no hɔ sɛ mekɔgye book. Saa me na book yɛ 1 cedi 50 pesewas. Papa no sɔɔ me nsa, menim sɛ ɔkɔtɔ book no ama me. Ɔde me kɔ me papa na so ka kyerɛ sɛ menya no me papa na mengye sika wɔ no hɔ Sompa na ɛnyɛ ɔno na FM. ɛba bɛhwɛ nyanka me abɛyɛ yie. Oh. Efiri hɔ na mekɔɔ fie de me nsa bɔɔfo ka kyerɛ maame sɛ mesua na mmom metu me ho adwuma kɔ Kumase. Maame su yɛ paakyɛw bi ama ntie. Mebaa Kumase, mɛsoa pia amena pia wata yɛ sika na yɛ bɔne ɛde to akwadaa kɔn mu no. Keetiafoɔ so tie me asɛm a meka yi sɛ meboa a Fanti no tanfoɔ de ba labour nyinaa ɛne baaba toilet ɛhɔ na na meda na mekɔtɔn nsuo no bɛda toilet so. Emu hɔ na fekubo yi a mekɔhyia gay bi ɛwɔ manso na ɔde me kɔɔɛ nti beebi ekɔ wie mi asɛ mekɔyɛɛ mines adwuma na meyɛ cook a menoa aduane ma ɔmo. Meyɛ adwuma no one year and a half na me nsa kan sika nso menya bi a na mede ama obi ato nti nipa no so anim aborɔ nti ɔde maa me na mede ba abrɛman na mede bɛha adan. Nti emu hɔ na still na menya baabi nyɛ adwuma nti wokɔpɛ baabi a nipa no de maa yɛ baabi atwa so ɔno wobɛso na magya nti na de bɛba sɛ mɛsɔ mapampam. Mesɔ pampam na yɛ ti 2022 yɛ mu na obi domfoɔ dom ne ɛyɛ fie ba ɛwɔ kwan ho sɛ yɛ a room bi ɔde maa me 30 million nti me han mmienu. Me ne ne kan sɛ meebu because ɛyɛ kwan ho, mentumi fa adeɛ nso nti gye sɛ mede wura inside ɛma ne pene so. Akora asɛm a meka akora yi nso ne nti mebie restaurant ɛne n'aduane biara meyɛ bi ɛna mesan bie fruit biara nso na metɔn bi. Mewɔ hɔ anadwo bɛyɛ 10 to 11 ɛna abaayewa yi de su baa sɛ maa menyam na bɛrima na mene ne nyam no wabo me na mesrɛ w'adwuma no a woyɛ no mɛtumi ayɛ bi. Ɛna m sɛ obi a wonyim deɛ wobɛyɛ dɛ no wabɛyɛ trɔba adwuma ma adwuma yi ɛɛden. Ɔse maa mɛtumi ahoro nkukuo, mɛkɔ nsuo, mɛpra. Nti me nso mewɔ mmabaa tu Sompa na mene FM. mba gɛɛ no nɛ wɔnam sɛ Lord. Ɛna ɔse maa me ti ngye o. Ɛna mese deɛ na wonim na ho akyere ma menye no because mekae deɛ mafa mu a menim sɛ bi ne ɔnam mu ɛti meboa no dɛdeɛ no ɔkora wɔ mu ne sɛm a me workers ma ha da ma ɔmo ɔmo dɛm so, but ɛnam ne nyinsɛn ne nti because mekɔdaa toilet ne so ɔfa nti ne ta na mesɔfa na menyam mesi ntontom wie ma mekɔdaa hɔ sɛ obi domfoɔ ɛna ɛbɛyii me firi hɔ nti akwaraa no bɛka asare nti no me dan no hyɛ mu tere nti mekɔ close baako ɛmaa no bedroom na meme baa hɔ ɛna me close. But deɛ wɔm ne sɛ dan no ɛyɛ glass, ɛyi gate no ɔbaa me nkyɛn 3 days na ɔde wia me. Adeɛ kyea nɔpa ansa na mebɛtwi sika no wɔ wardrobe mu akan na tam aso sɛ mekɔ akɔfa nneɛma. Mehyɛ da frɛ no ɛma ne gyee so ɛma ɔka kyerɛ me sɛ maa meekɔ anim wɔ na da so so ɔpia kɔ adwuma mu. Akwaraa no bie pono a metee sɛ pono no abie nti menim sɛ akwaraa no kɔ sɛ no ɔnkɔɔyɛ. Ɛna ɔde bɛtɛɛ Milo no mu hwɛ me. Akwadaa no a wogyee no no na ɔno nyem no a wode no akɔ akɔtena w'ankasa wo dan a wodam bi no. Mepaakyɛw, me a me close door baako na me mma na na ɛwɔ saa ɛdan mu hɔ. Wɔn nie, sɛ meboa a, deɛ meboa biara no, wɔnka sɛ meboa. Sɛ ɛyɛ nokorɛ nso a, ɔnka sɛ ɛyɛ nokorɛ. Na sɛ ɔtumi paa mu ka nokorɛ no a, ebia na Nyankopɔn atwitwa agye. Nti mu hɔ no, ɛna mede ne tɛt me ba panyin kɔ bo fuu sɛ ma na obi a wagye obi hɔhoɔ ɛnɛ na watumi atua ne ɛne wo ne da. Ɛna mese mo ɛyi ɛnɛ na mete ase ebia na kyena mente ase. Sɛ ɛnɛ na mewɔ ahoɔden ebia na kyena menni ahoɔden. Wonnim baabi a lɔɔde na wobɛkɔ akɔ pie. Enti twa so. Ɔno a ɔdi adanseɛ. Me ba no paki ne nneɛma kɔkaa wɔ kɛse no ho sɛ me mebu no sɛ ɔyɛ kraman. Magye obi ba ayi no ɔno no ama. Mankasa. Na mepɛ sɛ akora because of nyinsɛn no ɔso ɔnyem no. Na mepɛ sɛ ne werɛ bɛwo ama no akɔfa aduro akɔka. Saa berɛ no na wanya bosome bɛyɛ sɛn? Na wanya 2 months ɔkɔ 3 months. Ɛna wo ba no a na ɔda dan no mu a wotuu no no kɔdaa w'adwumayɛfoɔ no nkyɛn? Yes, me mma tuu no ne dɛm. Maayewa Diza ne Lordina ne ne da mu. Nti meboa ɔnka nkyerɛ me sɛ meboa. Nti me ne ne wɔ nti sɛ wɔbie pono no ma akwadaa no hu sɛ me nso mede kan kan n'adwuma mu sɛ mekɔboa me ho akɔfa nneɛma. Ɛna aduane na na menoa na ɛdɔɔso saa na fruit no nso ɛfiri ha ɛkɔka ha. Brɛ ma obi a ɔtie me biara sɛ yɛn ntorɔ na metwa a momfrɛ na monte me to. Mama a menim sɛ akwadaa yi apue because wabie gate a ahwi mu ama mate. Ɛna meyii ɛyi TV stand aburokyɛ yi na abɛyɛ atenten yɛ ɔmo bie emu no. Ebi na esi hɔ na mebie mu. Ɛhɔ na mede me sika hyɛ na ma lock. Nti mepie a mede key ne baabi a m'adeɛ da biara no keys no kuta me. Nti mebie yɛ no a meyii sika no. Mama meka papa owu tɔɔ me so Friday awia sɛ sika no yɛ 300 million by deɛ na ɛka ho coins no ɛno mankan. Na mesɛ twa susu coins penti rɔba de si hɔ 2 2 cedi nko a because tam a na metɔn sobolo saa na metwa no nti yia no so a ne mahu sɛ ɛno na ɛyɛ me maame ne me mma nneɛma. Nti na aka one month ebedi buronya. Mekan sika no tete wie medware wie a mehyɛ ataale na me ba girl no afrɛ me sɛ nipa abɛgu wɔn so na mewɔ customer bi papa bi ɔba a fruit otumi tɔ boro 5 million. Nti ɔfrɛ me sɛ papa no aba na ɔso ohia me anam sɛ menkɔɔ ne ba ahopopoɔ na megyaa sika no san hyɛɛ hɔ baa me lock gate no nyinaa ɛna mepie de me keys kɔɔe. Nti mekɔɔ no kyerɛ sɛ saa day no so na dwa no yɛ kakra nti metwɛn sɛ metɔn aboa nkɔla na mato ɔfa abɔ. Meduru anim a na akɔla yi nie ɔse ma meekɔ dware na ɛnɛ kɔ asɛm honam yɛ mie nam so honam yɛ oyɛ mma ha na ɔba bɛyɛ 3 days no sɛ na akɔla no ahu sika no nti ɔkɔyi akɔ. Ah, mete hɔ 12 12 nti mekɔ meyɛ sɛ kɔ na mbisa so akɔ doctor na ɔse daabi ɛna nso nkɔ doctor ɔde ɛkɔ no kɔ dwa na mekɔfa nneɛma ba a HD hospital brɛman mmea no so ɔho sɛ de wakɔgye card ɛna akora yi tu teneeɛ. Ɛbɔɔ 12 megyina na meyɛ mu ahye me na mesɛ Lordina meyɛ mu ahye me ɛnɛ wafrɛ wo nana ɛna ɔse wo waka ho no no ɛna mmea no kyerɛ fi ne maame hwɛ nyɛɛ no ɛna mmea sɛ de bɛsi biara yɛ ɛna metu teneeɛ. Mekɔduru fie a pono a matum yɛmu ani o. Mekɔduru fie bie gate yi wura hɔ a me na matwa ato matwa atɔ fam na na mewɔ akwadaa baamu a ɔno wɔ fie yima wɔnim no. Wotwa tɔ fam sɛ woatwa ahwe? Metwa hweeɛ because me wura hɔ no na wabie drawer no. Twɛ ɔbɔ ase ma me na bɛ ɛna ɛyɛɛ dɛn wada Roma? Nti mebɔ wura dan no mu no. Wotwa hwee. Me TV no nso wofiri abɔnten kɔ a ɛno na efeesi wo. Ɛdeɛ mekɔ nyinaa madwene sɛ mekɔyi sika akɔ. Nti mewura hɔ no ɛnam so wɔtweeɛ no wantum biem. Na aka wɔ saa. Nti mewura hɔ no ana kyerɛ sɛ m'ani bɔɔ so no a m'ani bɔɔ so a metuu m'ani. Ɔm sɛ mmaa yi bi aba a yɛbɔ hyehyɛ mpaboa ne baage. Na baage ɛwɔ hɔ nyinaa wɔayiyi. Atwe me ntoma me kente. Wɔkɔ ɔde polythene wɔkɔ ɔde fiewura soa me mmienu na ɔfa dropping ɛna ɔde kɔɔyɛ. Ɛhɔ na metwa wie nti metwa wie wieɛ no mete m'ani. Na me ɔmo bisa na mekyerɛ mu na maame no se, ah mɔ. Wotee w'ani berɛ bɛn? Manhunu tam a metwa metwareeɛ no, ba me ɛkyɛɛ kakra. Fa no sɛ 12 mu hɔ na mewuraa dan mu hɔ no, menya wura hɔ na m'ani bɔɔ so sɛ me nneɛma no nyinaa. Ba deɛ na ɛyɛ me nwanwa no nso sɛ, ɛdan no nyina ɔyii yɛn nso dan no ɔsan lɔɔkoo ne kama o, ɛberɛ a keys kuta me. Na ebia na ɔwɔ spare. Nti fiefoɔ no baeɛ na wɔbisaa sɛ, Mɔ, na adɛn? W'adwuma no boro wo so nti ebia na mogyasɛm. Ɛna mese, Maa, menyɛ mogya o. Obi awura ha, sika a mekae yɛ ɔma tam. Na wonim, oyii sika no mu 200 million, ogyaa me 100 ɛne coins no a meka sɛ menim deɛ ɛwɔ mu no. Ɛna egu mu, ɛna ɔmaa coins no ɛwɔ penti rɔba no so. Nti mu hɔ no, mekyerɛkyerɛ wie na ɛyi me fie wura, ne kotodwe yɛ ne ya. Ɔno na ɔwɔ fie, yɛma ne tɛm pii a ɔte hɔ. Ɛna ɔse mɔ, na ɛnyɛ wo na wakɔla yi ade no bɛkyea me na ne 3 days yi sɛ wo yare nti ɛde wo kɔ ɔmaame hɔ nti ɛse bɛfa ɔmɛfa wo nneɛma mmra. Ɛna mese ma, nti akɔla yi akɛse akyerɛ me so ebia mewɔ ewu tra dan wantu ɛna ɛyɛ m'adwuma yi. Wo ne wansoma akɔla me amɛhwɛ sɛ anokorɛ akɔla no awia me. Nti me wura na mesan wura na mese ma ɛna ɛnyɛ akɔla no o. Because pono na me lɔɔko yɛ ma lɔɔko. Pono no mmieeɛ, yɛmmu ani. Akwadaa no nso ne dan no, me nso keys kuta me. Ɛna maame no sɛ, ma, ma ɛyi mɔda, wɔn nso ɔfrɛ me mɔ. Ɛna ɔsɛ mɔ, wɔkɔ de fie wura soa mmienu, stores mmienu wɔ fie n'anim. Hana na ɛtɔn saa, nti Hana nkyɛn na ɔkɔtɔɔyɛ. Ɛna sisters no baa na wɔn sɛ, ah girl no, ɔbɛtɔɔ fie wura soa mmienu. Mama wɔn nso ɔfaa drɔpe wɔ fie no mu. Enti pragea no a wɔde kɔeɛ no, nti yɛgyina hɔ di abooboo no, pragea wura no bɛtoo me. Ɛna ɔbisaa ne akyirem na ɔse bɛsen. Me nsuo na ɔmo hwie gu me so na me ho afɔ. Medane m'ani akɔhyɛ ataale aba no, mehyɛ ataale ahopopoɔ. Mama me nan no na mese magya me taakye no wɔ fie na mesɛ ɔmo fa nsɛn ne madam baako no. Ah, na me nan no asi gɔta mu. Oh! Na me nan no mu abie. Ei! Sɛ muhu picture no kɔ na mo no nwe biem. Metwa kwan bɔ nsuo mu yɛwɔ brɛman yi. Ɔpam wɔn nan no sɛ na nan na ɛnyɛ yie. Na me dompe no ani tetɛ hɔ. Mede kɔɔ kɔmfoa no ɔkye. Dr. Muha, ɛyi, Muhammad, sɛ wotie mi a, awia mi ma waha. Dɔktani no yɛeɛ ara, wɔwieeɛ no, ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔntumi nti memma abusua mmɛsan na wɔn ntwa Sompa me nan no. FM. Ɛna me papa kuma, wɔwɔ Turkey ha yi ara, deɛ ɔdi me papa adie, ɔteeɛ na ɔbaeɛ na ɔbisaa dɔkta no sɛ mewɔ sugar. Mepakyɛw to bo ase. Sompa TV mpakyɛw kɔ so wai na ɛɛ maame wo nan no dada so no anaasɛ ɛyɛ den? Me nan na. Kyerɛ yɛ sɛdeɛ na asi ayɛ na wei aseɛ no. Me nan no, ɛnam sɛ na metra gɔta no, because ɛyɛ saa sɛ m'ani so kyim me, m'ani so ayɛ hɛgyahɛgya. Wei no ɔmo apam anaa? Ɔmo mpam yɛ, deɛ nan no teteeɛ no no, sɛ ɛbɔɔ gɔta no mu no, ɛpem gɔta no ano. Ei! Nti wei sei no, wobie mu sei a, tokuro dam. Wohu dompe no? Mehu me dompe. Nti ɛyɛ saa na ɔmo kɔpam yɛ anyɛ yie. Sɛ ɔmo kɔpam yɛ no anyɛ yie no, na deɛ bɛtwa no sɛ yɛtwa me nan no. Ɛna papa na akɔ ne hɔ na ɔde wo kɔkyerɛ wokɔgye buku sika no a ɔde wo Ɔde me kɔkyerɛ kɔkyerɛ papa me nna papa no. nna no. Ɔno bɛɛ na obisaa dɔkta no sɛ, because na menni abusua no biara wɔ ha sei. Nti na deɛ ɛkɔba no sɛ ɔno na ɛmɛsan ansa na wɔatwa me nan no. Nti ɔno baeɛ na obisaa dɔkta no sɛ mewɔ sugar, ɔse daabi. Mewɔ yareɛ bi a ɛwɔ mogya mu, dɔkta no sɛ daabi. Because ɔmo yɛɛ me lab kɔyɛɛ me HIV lab nyina la, saa pipa no nyinaa gu me dam sɛsiɛ. Ɛna dɔkta no sɛ meni yareɛ biara. Ɛna me papa no sɛ sɛ meni yareɛ biara deɛ a, ne nkotodwe gu fam, ɔngyaa me ma no na ɔbɛhwɛ. Ama me nan no awu. Baabi a wɔ biara Nyame nhyira wo wɔ me nan no ho. Enti mo hɔ no na ɔde me kɔɔ North, anyɛ yie. Yɛbɛsen kɔɔ Wonkyi, anyɛ yie. Kuro bi wɔ Wonkyi, yɛfrɛ hɔ Nsɔkɔ. Na Nsɔkɔ hɔ no, Mese eduru anadwo a, ɛyɛɛ saa nso no, wɔn se gɔta Sompa sunsum wɔ mu. FM. Nti gye sɛ ɛkɔyɛ amammerɛ bi wɔ gɔta no mu ansa na me nan no atumi asɔre agyina. Na mama eduru anadwo a, papa yi a mekɔyɛɛ yɛ ewie me bɔne no, me ne abosom, bosomdan no, meda ha na abosomfoɔ no nso da ha. Na ɛduru anadwo a, me nko ara na menim deɛ mefa mu. Ɛduru anadwo bɛka sɛ mframa gyina dan no mu. Wobɛka sɛ obi nnante mu. Ade a ɛbɛka me one day a mede bɛfiri hɔ, mese mesɔre anadwo dwaneeɛ atiatiam anadwo dɔnko. Ɛsɛ yɛntwa wo nan no, Awurade adom. Awurade adom me nan no yɛntwa, papa no wɛn. Ɛna akwadaa no nso so woanhu n'akyiri akwan. Mekyɛsi yɛ a mahu n'akyiri akwan. Ɛbaa ne sɛn? Wɔn na ɛte ha yi. Mepakyɛ ɔno a. Ɛbaa ne sɛn na wohuu no? Ɛnnɛ ne 3 days mewɔ branch baako wɔ my kurom, ɛna mesan bie baako nso wɔ UGC. Nti yɛn na metaa atwa mu ahu sɛ aduane bi ani nti Sunday no na me startee ya. Sunday no yɛyii nneɛma na mehu sɛ wɔne girl bi atwam wɔ anim ha. Ɛna meka kyerɛ m'akɔla yi a wɔhwɛ my kurom, ɔno nso ɔbɛtoo no anim ne dan na mene no atena 3 years ni. Nti yɛn na mese adan na ɛnyɛ akora yi a ɔbɛwie a mekɔɔ yi, ɛna ɔse maa paa ɛnyɛ ɔno a na metwaa so. Nti nnɛ megu so hyehyɛ nneɛma no, Nyame ampɛ bɔne amahu no akyiri kyikyi na mese daabi ma mensie na ebia yɛ ɔno a, ɛna mekoto dɔkono no table no aseɛ. Ɔde yɛ advert kakra, wotɔn deɛ dɔkono. Mepa kyɛ. Ɛne deɛn? Metɔn dɔkono, emu tuo, banku, plain rice, wakye, ampesie. Ɛwɔ he fa? Mepa branch baako wɔ Macrom station, trɔtrɔ station. Aha deɛ no na aha deɛ na meka mpakyɛ. Aha yɛ deɛ agye no ne nso, customer. Ɛne sumpa. Ɔbɛ provide yɛ nyinaa yɛ aduane na biara. Ɛne Sumpa na ɛyɛ opposite ɛwɔ hyɛ Sumpa hyɛ wɔ FM. n'anim hɔ. Oh, Ɛhɔ okay. na mewɔ. Eti mpakyɛ wo pɛ ya maame yɛ customer no deɛ ɔbɛpɛ yɛ lunch. Food and Drugs Authority agye atom. Yo, Wo yate. na mama me sere no. Ma yɛmfa bi nyɛ serious sɛdeɛ na wakoma asi ahuru no, yɛanyɛ ne saa. Mempɛ sɛ wobɛnya akoma yadeɛ bia wɔ ba a waba ha no wae. Eti mi hu no na nnura meyɛ adwuma saa na mepare me dɛm wɔ tiles valanda mu hɔ. Me na wei ne dadeɛ hyɛ mu o, ɔmo de dadeɛ ne tissue because na dompe na ehu no. Nti na wɔ sɛ ɔmo de saa nneɛma no hyɛ mu, nti papa no hwɛ yɛ ni kataeɛ Dr Mohammed ɔde do ɛyi dadeɛ ehyɛ mu nti ɔmo si 3 years, 3 years na aka one year ne ma kɔ yi. Eti wei na ɛwɔ ahoɔden, wei ne ni ahoɔden. Nti nnura me te toa so na me nan no mu yɛ me ya. Oh. Ɛna me si ah, papa yɛ beebi a gay wɔ bia Nyame bɛtua no ka nnura dua o na abɔ 9 to 10. Nti me hu si wɔ ɔba no, ɛna me koto me table n'aseɛ na dɔm gu mu so na me sɛ mesrɛ mo, meyɛ adeɛ nti bere baako koraa taa de wayɛ wɔn ntɛgyɛ na wakɔgye obi sika adi, ɛna me sɛ metoɔ mempɛ bɛrima bi sika deɛ mewɔ no m'ani sɔ petere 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 ne wadu kɔkɔ kɔkɔ wura man bi na meyi me ti ohun mi ama na me so maame no wan na mesɔɔ ne nsa, ɛnea mebobɔɔ n'ani so papa anɔpa yi, metu me nan wɔ ne ase nyinaa Oh. because mehu no, ɔma makae me na nneɛma na Ɔyaw a ɔfa yɛ wofɛ mu nyinaa nyinaa. nyɛ mea sɛ me nan na ɔsan maa me brɛ ho no. Mama na wobɛgye adi sɛ me ba baako mɛpanyin na ɔkɔ nursing training, sika a mede yɛ adwuma nam sɛ ɛhye yɛ mekɔtɔn restaurant baabi a na meyɛ adwuma no o, mesan dane ma asase wura ɛna megye me sika. Saa mmerɛ na akora no tɛm a wɔsɔre kɔ afa nkɔ akora no apɔ me, akora no so gɛɛ ne ba wɔ kan no mantie. Nti me ne wo kasa, me ba yi anim nkyɛn bɛyɛ 3 years ni o, 2 years mu ni nie, me ba no wɔ Asantemampo abaayewa. Ɔmfi ɔne wo nkasa. Wɔne me nkasa. Nti wei na mekyi ni ɛna me de obi life ɔpeka na mesɛ Lord nya abotrɛ na korɔmfoɔ no makye no. Me ne wo kasa, akora yi te kaa so ba, ɛna ɔsɛ ma ka mekɔ baabi nso menkɔ meba, ɛna agya mebisaa no nti mebu na boys ne papafoɔ na wɔn no bɛsuo ne mu, ɛna ɔmo bisaeɛ. Nti sese no ɔmo bisae ne nyinaa akyi no, w'asɛm ne sɛn ɛna wode n'aba abɛduru ha sɛ no Masɛm mu? Nyinaa ne sɛ mehia me sika no, me nneɛma, ɛnyɛ saa deɛ a Sika bɛyɛ sɛn? 200 million Sika no? 200 million. Na nneɛma no nso so ɛ? Nneɛma no deɛ, mentumi nka sɛ ɛyɛ ahodoɔ sɛ because nneɛma no dɔɔso na ɔpakeeɛ. Okay. Yɛn nyinaa yɛ tie Sompa. Maame, akɔ aba. Yɛ no ma. Ɔhɔ te sɛn? Ame adona nso ɛ. Yɛfrɛ wo sɛn? Pakyɛ, yɛfrɛ me Angela. Kasa kɛse ma me. Yɛfrɛ me Angie. Angie, wo te? Pakyɛ, like mewɔ Soame. Wote he fa? Mewɔ Soame. Wote Soame? Pakyɛ. Wofiri he fa? Mefiri Boaman. Boaman. Wone maame? Mampakyɛw ae, one day na mede huu no. Woawia no pɛn? Mampakyɛw ae. Wowiaa no sɛn? Mampakyɛw, me me dede mewɔ dan mu a mefae na ɛyɛ 7 million ɛna mefae. 7 million na ɔfae. 200 million no mebaa wiase mahu bi da koraa memfa me nsa nsɔ bi mu da. 200 ɛyi 200 million na ɔka mennim ho hwee. Ɛyɛ 7 million 100 cedis nko ara ɛna mefae. Sɔle na tena ha sɛ na check no yie ma me. Wɔ menim sɛ doctor no ne twetwe nkɔmmɔ ansa ne adeɛ a ɛɛ yɛnkɔ ne hɔ mmra. Abi, Angela, Madam. Mepaakyɛw, wokɔhyiaa maame yi wɔ he? Mampakyɛw yɛ brɛ man. Ɛbaa sɛn na wohyia no? Madam, na menyim na yɛ nsɛm bebree. Na metɔ so na mesan nyɛ adwuma biara. Na wo na wonyim kasa kɛse. Na wonyim na wonyɛ adwuma biara na ɛdɛn na akɔnyim yɛ? Me na mbɛnyim wo anaa na deɛ ɔnyim wɔ no ɔwɔ he fa? Deɛ ɔnyim wɔ no ɔwɔ he? Ashtown. Ashtown. Na ɔkɔdi wɔ dɛm anaa na ɔdi wɔ abɔnten? Nimaa no na ɔdi wɔ he? Dɛm. Na ɔdi wɔ dɛm. Ɛna wonyim wieɛ no na wonya dan nam. Adɛn ntia? Ɛdan no a na ɔkɔdi wɔ mu no na ɛnyɛ ɔno ankasa ne dea. Mama kyɛw na ɛyɛ ɔno ane da na baae. Ka ne sɛ maamefoɔ no ka yɛn ntie tie eduru situation na ɔde me fam. Nti na sɛ ɛma me firi ne nkyɛn. Ɛna afei nso mesan nyim yie koraa na maame ka kyerɛ me sɛ ɔkasa kyerɛ no ma ntie. Nti me nkɔ na This is 93.1 FM. Sɛ mɛhwɛ wei nka ho. Wo maame ma yɛ mmienu. Patro dɛ me nko a. Me ma no. Wɔwɔ awo sɛn? Ɔmo yɛ three. Wanya mfie sɛn? Wɔ 19 years. Amesa wɔ ha na ayi asrɛwa de sɛ la oyo di yo na ahyehyɛdeɛ de China ɛna deɛ. Obey God. 19 triplet bawe wangu a mo mpakyɛw ɔwɔ threesome one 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 bɔm three 19 years ɔyɛ adeɛ awɔ deɛ yɛ nanso wɔn nyinaa papa wɔ wɔn nyinaa bɛrima baako na ano wɔn wɔ yɛ. Mmienu papa nko ba third born no na ɔno nko ne papa no situation me fɛ mu. Kasa kɛse, kasa gu microphone. Me se mmienu ne papa no de ɔmo nko ɔna third born no ɔno de ne papa wɔ Ashtown. Nti mmienu no papa no wɔ yi? Bàtɛ ɔmo papa wɔ. Ɔhwɛ wɔn mu? Ɔno nso ɔde ɔfɛ mu? Dɛ wɔn de wɔn afɔ mu nyɛ ɔno koraa ka mepɛ ne saa. Na ɛyɛ dɛn na wogyae no? Menye foforɔ no ɔka sɛ wɔn ɛnyɛ wɔn no ɛna me maame. Sompa FM. Na mekɔbɔ ne dua sɛ wangye a ɛna mekɔ no aduane pie firi mu no ansa na ɔyɛ dɛ. Ansa na ɔgye. Ɔgye. Bɔ kɔ na ne boa fa sɛ yɛ ntwintwan mu ɛnyɛ yie. Angie born three 19 years awoɔ yɛ nanso asɛ wapere wo ho too much o anaa wowɔ ehu sɛ wapere wo ho wɔn? Pakyɛ ɔkasa. Pakyɛ dɛm. Wohu sɛ wapere wo ho? Dɛm. Okay, nti adɛn nti na wonya baabi na waboa wo ho sɛ ɔbɛwo mmiɛnsa no? Mama kyɛ wei no koraa deɛ third born no koraa deɛ amanneɛ na menam no koraa deɛ na ɛso na ba mmienu no deɛ mamfa situation mu saa. Ɔmfam. Dɛ mamfa bi koraa da. Mayi me picture kyerɛ wɔ Facebook a ɔnka sɛ me koraa na mayɛ saa mete hɔ no. Ada wayɛ sɛn? Wakye a. Me a menyɛ mu yɛ ɛde kuro nti a maame de ho yaw ne pressure fa maame ne sika ne sɛ. Ɔfa ne sika sɛn? Pakyɛ 100 cedis nkoa 7 million ɛna bag. Bag bɛn? Dressing bag na yɛde pie no. Ɛna mefae. Na ɛyɛ wo dea? Pakyɛ dɛbi. Nti wowie ae? Pakyɛ. Wokɔtɔɔ efiewura bag wɔ store na ɛwɔ anim hɔ no? Mama kyɛw daabi, ɛyɛ basket na wo nneɛma yɛ fi ade nneɛma. Laundry basket. Laundry basket no ɛno na ɛyɛ mmienu na mede kɔɔ nti menya sika ne sa na mede ho peplɛ ɛfa me basket no ɛfa me mattress ɛy me ntoma na meda so no egu basket no so na mede bag no too so na mede basket ne ti ne kataa so na mefae. Ɛna mede faa drop na mede. Obi a waboa wo sɛ ɔbɛwo kɔ akwantuo no nam no na laundry basket na na ɛkita wɔ yɛ Maame ɔbag. nyim yɛ no wantɔ ataale anaa socks koraa ma akwadaa no na book koraa no wantɔ bi ama me da. Ɛnyɛ no na meka. Wokɔ hyia maame no sɛ na anwo yɛ. Pakyɛ na ɛmi. Nti ɛyɛ dɛn na wofa wofaa ne sika ne ne baage a wosɛ woka no? Ma na yɛwɔ anim hɔ. Ɛna mekra no sɛ ma mekɔ fie akɔdware aba. Ɛna ɔsi yoo. Na ba me sa ka mi kan ɛka kyerɛ no sɛ me ho nyɛ me yie nti mekɔ fie. Ɛna ɔsi yoo ate. Nti ma ayi bi korɔkorɔ no ɛyɛ na ɛwɔ pono akyi. Mede me nsa akyi mu no. Saa two times na eyi firi gate no so na mede me nsa epia gate no bla akyiri ɛna ama me wura ayi bi no ayɛ sɛ ekyim. Oh, ɛyɛ red wine bi saa. Ɛyɛ a na ɔmo taa de bɔ pono akyi. Ɛna mede me nsa kyim yɛ. Ɛna me wura inside hɔ no. Ɛna mekɔ twe ne wardrobe. Ɛno koraa mɛhu sika sika bebrebe kura gu hɔ saa o. Nti wokɔ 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 twe wardrobe na sika bebrebe wɔ mu. Pakyɛ dabi mi hu yɛ ne saa 100 cedis na mɛka 100 cedis nko ano koraa mimi ano no nko na mi hu sika ɛwɔ ano o. Nti ɛno na wofa yɛ wofa wofa ɛno. Mantwe sika yi wardrobe ne nyinaa mpi outside o. Mantwe amba anim bebree o. Nti wotwe ne sɛ wotwe ne kakra bi. Kakra bi. Halfway. Ana mi mi hu saa 100 cedis nko na mama mi fa yɛ. Mamfa two ama 200 mi do nyame ba ewiase. Wɔn korɔmfo. Pakyɛ daabi. Ɛyɛ dɛn na wotumi de wo nsa wura yi no mu kyim adeɛ no wɔ abere a ɛwɔ akyire? Ɛyɛ dɛn na wotumi kyim yɛ? Anaa ɔkɔ ne ɔnto pono nim? Mabakyɛ na watum. Ɛyɛ dɛn? Tactics bɛn na wode yɛ ɛkyerɛ yɛ ma yɛnhwɛ. Mabakyɛ me koraa mekyim ayi ne kɔ akyire sɛ menim sɛ ebia ɔntum. Na ba me deɛ na watum ama me. Na watum. Deɛ wɔka no nte aseɛ nim. Wowɔ spare key na wɔ spare key? Pakyɛ daabi. Wato lock na nana tokuro ɛda ɛyi no mu kakraka ne pono no hɔ no. Na ɛyi no like ɛda kakra. Ɛda Nti kakra. mekyim ayi no na aka inside hɔ deɛ na ɔde close no. Ayi na yɛde ka hyɛ ɛpono no. Ɛna mede me nsa wura na metwere sɛ ayi no kɔ akyire. Nti na wokɔpɛ dɛn wɔ hɔ? Anaa hɔ na na wofa kɔ wo dan mu hɔ? Daabi. Nti no wo ankasa na wokɔpɛ dɛn wɔ hɔ? Na wokɔ wia no. Na wayɛ w'adwene sɛ wopɛ sɛ wobɛwia no na wodwane? Mabakyɛ daabi. Na na wokɔpɛ dɛn wɔ dan mu hɔ? Dɛn na ɛba wo tirim sɛ wo maame a wonim ne baabi a wagye wo watu ne ba afiri dan a wɔno ankasa ne mma dam ama ne mma no akɔ akɔda ne workers dam ama 3 years o sɛ 2 years nie ne mma no ne ne nkasa biem, ɔde dan ama wo sɛ wonyim nti na ɔba sɛsi ɛyɛ a, deɛ na ɛbaa w'adwene mu a ɛma ɔka sɛ maame nkɔ bie po na akɔpɛ dɛn? Ma mpakyɛ me say one thing ne sɛ na boy no. One things. O de meyɛ mpakyɛ na wa ayi ba ayi boy no like ma na wɔ ni dan. Oh, na wɔ ni dan de kuro nta me first ka ne sɛ na wɔ ni dan hɔ. Ɛna afei nso koraa na menya wo me maame wei koraa no na me wɔ Ashtown, like na me ni baabi da. Na wɔ Ashtown fa? Pakyɛ na me wɔ ayi Abespark line hɔ, ɛhɔ no na me wɔ Abespark wɔ. Na wɔ hɔ sɛ sɛn na ne hɔ a na ɛte hɔ na ne hɔ a na na ɛte hɔ? Na me ne boy no na ba nso maamefo no ka maame no ne ba no maame no ankasa mu no nam sɛ ne ba no me nyinsɛn no nti na ɔmpɛ me. Boy ne maame no na ɔmpene so? Na ɔmpene m'anim wɔ fie hɔ na ahyɛ sɛ na ɔpene na ba ne ba no nye me yie no na sɛ ɔne me ntam ne ba no nso ntamtam ne me ntamtoa bi mate maame koraa mpo maame nso yi n'ani maame ɛna na mede da abɔnten. Ɔbɛyi n'ani wobɛda abɔnten sɛ na aso aboa wo ho sɛ ɔbɛwɔ Dabi, woni me koraa valanda so ɔbɛyɛ manhu o. ade. Mahu sɛ na menyim mefunu ma na ma mehu sɛ menyim ɛna mekɔtɔɔ test. Enti maame wɔyɛ wo bɔne? Mama kyɛ daabi, wanyɛ me bɔne da. Ɔyɛ wo papa? Ae. Ɔyɛ ɛdeɛ ɛdeɛ na ɔde yɛ wo a wohu sɛ ɔyɛ wo papa? Ma na ɔma nkɔmmɔ ndi me ɛna afei nso koraa no menya bi a ɔde ma me. Ɛyɛ wo maame no? Mama kyɛ daabi. Wo sister no? Pakyɛ daabi. Ɔyɛ wo busuani? Daabi. Wo ne nam a na akɔto nna paa ne kyɛw sɛ ɔmo a baabi ntena? Daabi, ɔma me adwuma na ɔsan ma me baabi tena. Na ɔsan ma wo ne dan, otu ne ma no firi ne dan mu ampa, ɔmo dan mu ampa? Ma dan na ɔde maa me no like ayɛ sɛ ɛyɛ hall oh, nti na mede materials sɛ fam hɔ. Material nso pa aborɔfo sɛm nso so ɛnkleke. Ntoma sɛ fam wɔ menyɛ twene nti a nti na ama me no funfun. Mede ntoma Woyɛ dɛn ni? Meyɛ fantini. Na fantini a ɛna na ɛka mfante a ɛsɛ yɛn nyinaa yɛbɛte. Ɛna mede ntoma no sɛ fam wɔ no nti ɛne like ɛdan mu ayi sɛ ɛde ayi. Wonom wonim wii nom. Ayi. Mm. Wonim hye ntampe no wonim yɛbobɔ no wonim hye. Ɔkyan. Wonim hye. Ɔda wii. Wonim hyehye atwe. Ayi. Wonim hyehye atwe. Ayi hyehye atwe. Na ma menim cocaine no. Ma nom bi da. Mmɔ cocaine so. Wonim cocaine no but wonim hwea. Dabi. Cocaine yɛ tafere bi yɛhwea bi. Me da yɛ jot ne wii no nko a. Kama. Jot ne wii nko a. Me sa case wei deɛ nka wɔsan na ɔte ha sɛ no mu rasta. Takyi ma rastafoɔ nyina sɛ ɔne wɔn ana na ɛwɔ hɔ. Ɔda yi court. Ɔda yi court. Asɔ nim hyehyɛ ade wii ne jot no nko a. Hyehyɛ no kɔ sua no wɔ he. Ɛma hyehyɛ no aka menim sɛ bi ɛkɔ yɛpie a ɛwɔ hyehyɛ no yɛtwe no sport. Ɛno na mebisa. Ɛno metwe bi na. Wopie wopɛ piepie paa wogye wɔ nipa wo ho. Na banyɛ gidigidi saa. Kakra nkakra. Hey. Asɛm baako a mpɛ sɛ mebisa mentimi kola mmisa. Mabusa me. Memisa o. Busa me. Oguru o twam. Dabi. Wobɔ ahyɛwo. Dɛ membɔ ahyɛwo. Wobɔ ayisi ɛsɛn. Atwa ɔyɛ baako. Ɔwɔ yi. Oni ɔkɔyɛ adwuma wɔ kwan so. Ɛkwan so hen? Ɔwɔ hen? Ɔwɔ galamsey ase. Ɛwɔ hen? Bɛkwae side hɔ. Abusua mpamokyɛ. Sɛ mesɛ wobɔ ahyɛwo. Mama kyerɛ dabi. Wokɔ pa wo paape. Wonim paape? Ɛhefa na akɔtwe hyehya no? Sport te sɛ ɛkɔ pool a. Mokɔ pool. Ɛhefa pool na akɔ yɛ ana yɛ yɛtwe bi wɔ hɔ? Accra Madina. Accra Madina. Enti wofiri ɛyi Kumasi ase nom bo aman ni dehyeɛ na abɛtena Ashtown bɔ wo twam a na nyinsɛn baayɛ. Ɛna asa abɔ wo kete mu de w'ani kyerɛ mu wɔ Madina Nkran. Ɛhɔ de wankɔfa nyinsɛn no bi ama. Wawo foforɔ anaa? Ɔte ase nom no ɔde ne nsa atwitwi ne nufo so saa te sɛ ɔbaatan a ne bɛɛ su ne nufo no ahyehyɛ. Wawo foforɔ. Wanya wanya sɛn? Na afei na ɔtutu. Ɔda so nom nofoɔ. Ka mbɛtɔ koko akɔma no. Wobɛtɔ koko akɔma no akwadaa na ɔde ha wabɛtɔ no so woahu abrabɔ. You see you see your life. Yɛka a wɔsɛ woayɛ ready sɛ nka wowoɔ. Nanso wonni baabi nso. Ready o, menya ready. Ɛyɛ mfomso na ɛbaeɛ. Woma wiase yɛ ya paa o. Nti akwadaa no ɔwɔ yi? Ɔwɔ fie. Me ba na wɔnsɔreeɛ. Ɛwɔ soame ha yi a. Soame he fa? Pay mu. Adan na wanka nkyerɛ ɔmo nso ɔmo mfa akwadaa no mmerɛ. Hwan na ɛhwɛ no? Mene ne nkwa na mene nda me mene de ɔhwɛ no. Wow, what a pity. Sadness. Wonkita phone? Dabi ma. Ɔboa. Tama me bo no no. Tama me me bo no no. Obi ɛyi boy bi de moto besi hɔ. Ebisa ne sɛ bɔne bɛn na sɛsi a ɔbɛdi ne ha. Ɔka kyerɛ na meka kyerɛ no ɔntumi nkasa nam so ɔbɛwia me ɛnyɛ n'asɛm. Ɛna obi boy no bisa ne sɛ ɛde adeɛ wankasa o ɔyɛ ne sɛyi. Ɔyɛ ne sɛn? Ɔmaa ne sɛn. Kudi. Kudi nti mu hɔ na boy no bisa sɛ sɛn wantumi ama ne mu ayɛ. Boy no tu moto na na ɔkɔɔ obi ɔkɔɔ ɔmo gang hɔ mɛhwɛ ne cruise n'aba. Cruise bɛn no no hyehyafoɔ no ne wiifoɔ no Ɛna ɔmo ntampefoɔ bɛguu hɔ nti mmerɛ a sister ɛbɛfaa na ɔde ne ba no baako no ba ɔyi ɔmo ba ɔmo se ɔmo nua baa ɛna ɔmo sɛ asɛm na ɔmo ka no mo hwɛ ne yie sɛ mo nua baa deɛ a mo nyɛ ready si yɛn nyinaa yɛ kɔ police station sister nie ɛhɔ na Obi ayi ahyɛn. wayi ɔmo nyinaa yi. Na ɔmo san de no baa anim ha no, ɔmo gankere san bɛguu ano ha. Anim ha sɛn nom. Na ɔmo ne no kasa. Nti woka sɛ obi anu a, woboa. Obi anu akwadaa no, me mɔda mɛtena ahwɛ no abɛda mu. Wo life nyinaa bɛsɛe o. Meka kyerɛ. Mebisa wo deɛ etwa toɔ, wofaa ne sika sɛn? Mampakyɛw 7 million na mefae. Woda. 200 million ma me ni ho hwee 200 million me nsa so bi mu da. Nti me ho bi kora me nsa so bi me se. Me se 7 million fa sɛ na ade kɔyɛ dɛn. 100 cedi 100 cedi nko a green wine na me fa 7 million na ma me fa. Sis wankase na ɔde sika ne kɔ han dan. Me fa 200 million. Hwɛ. 200 million. Wɔnka nokorɛ o. Wowɔ anim hɔ no wokaa sɛ sika no na ɛyɛ 200 200 notes. Pakyɛ ahyɛseɛ no meka kyerɛ ayi bra no sɛ ayi no me me dii kan faa sika no ɛna meyii mu 200 cedis hyɛ me bɔtɔ mu sɛ ɛno mɛfa dropping aba na me maame no nim sɛ mayɛ dɛ mafa sika no ahyɛ me ho ɛna mede faa dropping na mekɔɔ 200 cedis no na meka no hɔ sɛ me Adɛn nti na biribi ha wɔ obi a watumi agye wo ama wo dan atena mu atu ne mma Yɛ besi na ne mma ne ne kasa. Na nka mɛtu nkwadaa no ka fam no memfa ma wahu na me mma no nkɔda fam. Ma ɔde ɔmu saa sɛ maanyɛ adeɛ so ɔde ɔngya no ɔngya me sɛ musu na ɔde me kɔ. Me me mɔda. Ɔngya wo nɛ kasa kɛse atiefoɔ na ɛyɛ sɛ ɔde dwatoa bɛsi yɛ nyɛ nyinaa yɛ so a. Ɔde ɛna meka sɛ ma mpamokyɛw ɔde megya ato esi mu so sɛ ɔde ɔmfene no to akora mu sɛ wanyɛ me bɔne. Me na meyɛɛ ne bɔne, so wode ongya ama me nka? Wonim Na ɔmfa biribi? n'ani nto akwadaa Ansa no. na yɛn, me, me ne abadwafoɔ ne atiefoɔ nyinaa yɛbɛsɔ dwatoɔ no mu no, mepɛ sɛ wotena ase na woka nokorɛ. Mampakyɛw me ti o. Ah? Ɔse, e, eyi, sɛ wopɛ mu ka wo bɔne kyerɛ a, wɔde bɛkyɛ wo. Maame yi, wanyɛ ɔbɔne da, ɔnyɛ nipa bɔnefoɔ. Wonim berɛ a wabrɛ wɔ no? Ɛnɛ, ɛnɛ, ɛnɛ mmabunu binom aba, mo, mompɛ berɛ. Ɔnenam a yɛrekɔkyerɛ no sɛ one cedi o, one cedi, 50 pesos book nti no, ne papa asɔ ne nsa de no akɔkyerɛ ne se ne sena sɛ wɔnkɔ na wɔnkɔgye sika wɔ ne hɔ. Wompɛ blɛ, wasoa soobolo ne ayi wɔ n'apampam mu. Wonenam wotwe wii ne hyehya na wokɔ saa. Sɛn? 29 years na mete ha. 3 years, ayi 12 years. Me ba bɛrima no wɔ 12 anim no, bɛrima hu me ho da. Bɛrima bi a ɔsɛ me ne mɔda meboa no, wɔnyi ne ho nni. Me tena brama 12 years. 12 years ni. Eti di a wɔn to mi sɛ mi mu adeɛ because from yɛ mɛ tia ma wo na mi kɔ because bɛrima bɛ hyɛ mi ma a ɛka ma ɔhyɛ mi ma wɔ mi ma mmiɛnsa mu ma wo apaa mu ntaafo ma bi awu ntaafoɔ no afiri mi nsa eti 12 years ni a mi nfa bɛrima da mi sɔre nso mi sɔre anadwo one na ma san kɔda 12 one na ma san asɔre. Angela. Ma. Me ma wo last opportunity. Ah. I am promising you. Ma me ti. Ka nɔkorɛ na wo ntɔ. Wokɔ kɔtena ase. Na me woka Na wo ba nɔkorɛ na a, wanka mɛtumi nɔkorɛ a, akyerɛ. me mɛfrɛ me kunu Yɛbo Asiama. Huh. So me police commander no ɔno ɔyɛ me kunu. Mɛma ne de boys no bi aba sese a phone ha wɔ ase nom no. Sɛ wanka nɔkorɛ a, wo ba no ne se bɛba abɛfa no ama wo wakɔ akɔda mu wɔ hɔ. Wote ɛ? Enti sɔre na kɔtena ase na dwene yie. Nkɔda nwene, kɔtena ase na dwene yie na bɛka nokorɛ. Sɛ woanka nokorɛ a, mese mɛyɛ call ame aba abɛfa wo studio ha sei nom de wo akɔ. Dɔkoma baako pɛ. Sɛ wo sɛ twa ntorɔ a, mese mɛyɛ call, wote asi anim hɔ no, wɔn bɛsɔ wɔn de wo akɔ akɔhyɛ mu wɔ Suame police station. Mama wo last chance. Wofaa sika sɛn? na ɛde kɔeɛ, ɛne nneɛma bɛn na na ɛka ho? Wotwa ntorɔ, mɛma woasɔre akɔ, na woresɔre akɔ a, ɛbɛsɔ wo pɛn akyi. Mafrɛ wɔn, mayɛ message de ama wɔn mu, wɔreba ha sɛ enum. Ma, nse me 200 million ma, me nsa Me se ɔfaa sika sɛn? Nneɛma bɛn na wofa kaa? Wɔse ne ntoma. Bag. Aha. Bag mmienu ɛna 7 million nko a. Pakyɛ momfa, momfa no. Ɛna mefa. Ɔnka nokorɛ. Ah mepakyɛw kwansi no koraa deɛ ɔse nɛ ogya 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 maa no. Kwansi no koraa mpo deɛ obi kaa yɛ mama ɛno ɛho hia me sesia na metea no na nɔkorɛ na mehia because nkɔba no sɛ metena fidi kɛseɛ wei so atwa ntɔ ma meyɛ mu ba meme wo ntam Me me wuiɛ no manya 11 years mɛpanyin wɔ 21 ɔno na se wɔmfrɛ me maame biem because of mede korɔmfo bɛtu no afiri ɛdan mu. Mepaakyɛw eh deɛ di nka nka me walking out wonka nokorɛ ɔse ɔfaa bag baako afei deɛ ɔka kyerɛ yɛ sɛ wofaa bag mmienu. Mama mesi me fa bag stew. Saa de bonkum kasa mpanyinfo. Bag stew. Pacho sorry. Me fa bag mienu ana me fa 7 million. Ma 100 cedis nkoa 200 million ma me. Ɛɛ, yɛfrɛ ne sɛn? Oh. Me maame. Akɔ. Anɔpɛ akyi wosu fa 1 million. Akɔ. Akyire wosi 2 million. Mama nka 1 million deɛ wɔka deɛ ma. Akɔ sese deɛ wɔka deɛ na apɛ sɛ yɛyɛ, yɛafrɛ polisifoɔ no sɛ ɛba a wo na wokɔyɛ complainant mmoa a yɛbɛtumi de aboa wa no. Mepa atwa mpɛ sɛ yɛde ne kɔ. Pakyɛ, ɔmo fa sɔfo fa ne kɔ ma ne ntena ase no mɔdo. Mafrɛ wei sɛ mu ɔmo ɛɛ ɛɛba nti no ɔsɔre a ɔmpɛ sɛ ɔbɛka nokorɛ. Maame, mepakyɛ, sɔre tena ha ma me wae. Ae. Ka metumi akɔhwɛ anim. Kɔbra, kɔbra sɛsi ɛ wae. Wowie a wohwɛ no, yɛkɔ, yɛbɛfrɛ ne yɛ no kɔ wae. Yɛde ne bɛkɔ akɔtwene ma ɔbɛsua nyansa. Ɔka nokorɛ wie a, ɔanya de bɛkɔ court amu akɔdam, bɛkɔ akɔtwa remand bɛyɛ 3 months ansa na yɛde na akɔ akɔdi n'asɛm. Odiifoɔ, brɛ mu ma me. Aberɛtia, mɛda wase, mɛda wase papaapa na